That's my father told me. We never told one about the system. Emma, over very kind. Emma said, "Look, I said, Bano go to the suit to the home said. Oh, we're not, I would not be a done to one time so this year. A buyer look at the system and also account. Someone that would not to home. A buyer look at Bushanoa, the woman. A Bushanon member before, none of the million about 80 about the general. But your room, I said, it was 17. The more you did now, power didn't. My father said about tomorrow, crap. There's almost such a penny for, and penny for the soul in such channel. Someone in now, I don't agree. Which I'm in and I'm going to return. I didn't now. And I would never say it back, never says it in Sama. I don't agree. And there, a money here, several times, I would then as a way. Such a penny for your man, such action. Yeah, make another maker. Yeah, found for company for it now. No, mammy, or won't be sweaty when I say what I can, as I said, on back to watch about Sa no ma we be ma fidie na yi wo mu. Na nanu ka na bi kan si. Nti sa fidie ne esum ne o, esum ye da wo. Na nam se ye o mo bokoboko fa abotre. De o ye papa na fa abotre. De o ye bone abota sem. Samane no mo anadi. O mo jira no bo mu tintu, o mo hu mo. Kalam sa asam ye wura wo pe. Sabro no kasa. Na nanu bi ye ni mpomo. Omati kalamsa mema amampo bebre amama se kuro ni na ensuo ni ho na so kalamsa iskaroma fa ni ensu aja na bibia ni ho kuro no ma kuro na sai ankasa ana na ndi mu adanse sanso be dia ko bia dia ko nyana nyane dia onye na papa enso sa ya da wo che di kuro no ompani fo ni mo mo ya ka ni sei ehye di pa omo nto omo e wo ye modia okwa enche ubemu uko lupa eura personal so aframu sai odi kro ni sha wonsa shirawo na okodo a obate sa me pani asomasi ono na asa ekro ono aji na osisi awo abi eche no a ebo eura ma me se ampa na nan mo kan me ko ye asomasi ubehu ana asa ekro de am mama ko teacher kura seta sai insu ni na do da ma umu wa no abebo oni na sa ampa ni no sai o sai du ani no na eno ni fidie no a ayi no aso we de anyame a wa unso ai di mani so be kire ma kire pa de wa no we de anya kire pa me mane na ho na santenye ne ade a wo mpe akofa mutu abere ti me bo me wura mane no matu ti ni ba ko sha se pa kene no ma ewa ai kire be ma ndi no kaya amani nyina na wo no kredie ti e de na be nyina na ye nkan kase prezo no si bi jo no correct Denyaasehene no one sit Denyaasehene so wa won crofo na mo na mo ye ma na ba e se ko to ko se se wa o tina ha na wo ba Denyaasehene Achiasefo na ye ma na ba o sa achiasefo ana ye ma se bi akonwen ko bi bebi mo na mo ye so mo na ye na nan mo ka se mo ani nka mo muka ha ena muja no o se na nan mo ka se mo ani nka okro mo ni ka okro no ampa muka chiase ana muja guru ho ete na ehu amafran no na sefo fa ye na se ma fran na sefo o fa ye Jom ena ma na ba sa se na ma na ba sa edi ho kra mo ni anka ho o se ho kra no Jom na mo se mo chacha mo ni anka ho so kro se be mudia na dum fra chiase ansa na eko o se kro no fra chiase ansa na yewra o do ho ma mo fra chiase ansa na eko o se fra chiase ansa na eko ho na moto na saram ena wo so ena moto na saram mo so sabe mo so dia dia o fa ye enu nti na na ayesa no o se nu nti ena na ayesa enu ya kra me amase so no ya ono na se ochei wo wa so padi chei wo wa me wo fa se so wa no fa se ayifo mo Denyaasefo no an ko dwato a edi ko si be kwa hen so na na edi ono a omra no on ne dia mebo o si Denyaasefo an ko dwato so padi chei
ona le dia yewura ho be bu ko joto na be kwa no se yema ne mra so on free time mra ma so free se be achas no mra be je konwa no ya kan ni nyina wie si ya kan ni nyina no wie se ko be die o kan ni nyina wie se kan ni nyina wie ade abachina fa asase san o se ade abachina na asase san minu aba mesa woni e pokuya yesugu ye yemsa o so no ni aba mesa ni pokuya omusugo mu yemba papa etie yesugu ye yemsa so musugo mu yemba nanso so eyemia na msa me ye ne sa o se no ni yopadi no sa sabe wale ye ne sa so no na ye ne sa ina me ye ne sa so no na ko ne sa ye ne sa nanso me ba ye na msi asemi ebe sa ba o se ba ye tesu da ya o se me be sa ba o ana sa ba ye ana se me o sa ba de no etie ba ye na msi de me nka bio na emo minimu Yom, se ba o se me tabi enu ana se sa de na de be kotene ni ahwe o se no na se sa ya on de pensu de be kote etie o che ye ne ya ne o se pa di che ya mase so no na se no sa ba ye na msi ane Yom. no kure ne wo mu na mra ne yanka ne se sa ba ya na chi ya bam o se ni kro mu no ene se be mo se ni kro ma de ne no kwa na samre no to bi eda etie de me ane se Yom. na me nua ba mesa wa e ba nure na me se wo amesa wa wu Yom. pokuya wu Yom. na aso eni se de ya ne ya o mu ni se ene ya sa ba ya de ko to bi eda no ni ya ba me sa se be ko de kra chi ni ya ba bokuya o so ko de kra chi eni ene gina ni ene ya ne ya wo mu anu no etie a chance ba panyin za cha zo ba yi wo teso Yom, sa cha zo ba yi o teso o home o teso asabi ho sa abju be na msi na wo betumi aka asem no de o sa dru da de o so wo ba ka asam no de etie o se mi wura metumi aka o se mi wura wa na ko betuma ka amsi ya Yom. wan ka de minimo na menka je Yom. se ka ni yansa se se be wona mo de wona so wan ka dia minimum me nka ti so bo kansan asa ko an to bi ada dia se be minute so de no de ma ho ana etie ko ba se yi se na ko ba ya ba na num se munya hobio se na wo de na nim o aso ma otumi aka ama be so ano wo ka kira wo munya hobio so munya hobio ehwa atete apansa o se ho o de ma mo mu ja to ho Yom. atete apansa etie na de mo nsa aka munya hobio o se ne Yom. mo sa kan mo som manon som bo papa munya hobio etie ene ahini ye Yom. wa jisika wa miesika wa miehwe Yom. Yom. ebuo ni anidie Yom. na yesi ni nyina de ama district assembly wote ho na akọ district assembly ho a Yom. bibi ni ya cha na ya twi bibro Yom. Sine ni koye dansa hobrase ebuo de chiro man sabe sine ensa asesam sabe echefa bi e de district assembly empuntuo e district assembly ukọ se de nase mahene na sabe wo man no de dia show nsa no ukọ ma de puntuo bi ba ne ya twi ebi e de bro etie and wo hene dia na se won so won nantimu no ahwe na won so wo pe bibi ba ukromo so wahene na odi ane se won trafa ko fa na timu de won trafa ko won trafa to so na won na timu na won twi mpuntuo ekoso na ye de bro na okro no koso etie tapa hene wo de ani ti achichiri ne kuro papa se tafa ni odi akodwama no mfi adwonum ni wa nyai o hede ye wura ye se wura ba o se se be ne enfa ko mpuntuo na jese chiri odi litie o ti chiri ko ni ye papa o rabem no ojiba o rabem school no oji no ojiba sa na e no so rabem no oji school immigration na ba de krum fair service tell me na ba de krum nursing do de na ba de krum ni na so wanta pa ko so me nu adwabe hene wa chichiri no kuro Yom. wo ojiba school akakraka yi Yom. wa ji aba ho sin na jobi ma hene o di chiri kro so ka se o jiba ho ene ko no manti na asphalt fa ba bia enkania ni nyina wa je ba krum ho etie aze ba ko ye de tu no eyi ne television so mu fe sin se be school ba to no e ti television so school mo fe o ta pa ka masa wo sa na be ye so ho yo o pe so o fe se sa na ho be ye sa
Aban to boa tax in the map by and farmer. Says the ball, and no Dania who Brassier, no, they treat now they triba. says a bit of Brassene, and what dead. Now they train about group, not the train about group, and all your food. What to say, cry, Pieba could crack or term net. So what is saying? You have a plan, I don't give a demo. And whatever be about now, the other may power upon the poetry. Woman for the Pieba could not democrat number some down. No, Nana, you call her base, you base, watch me, I watch it. See, you have a plan and said, look at them. Never suffer and now I don't prove the nana. After the Nasa, you call her baby, you call her baby, no one not to watch it. Now, who's one among now what you watch it. 8 years. I won't brass it. Too much body catch all, I won't blast it. Bibia, what the home brass here, baby. Was it a pro? What the home blast here, a boy, ya, a baby. Nipa ni omo kwata wono ne ni Canada omo wo Denyaasehene omo na kwata omo na kwata wono ne ni Canada o omo Denyaasehene sa jehene usha se Denyaasehene ti Denyaasehene de so wonsa kronum anyansafo wom sabia so na nkwasiafo wom obia bi wom omo nya so so awia ye nana ne o si Denyaasehene de so wonsa se wo nya kwan no so ache no a no de so wonsa se kronum and then for womb. Sabi, I could before womb. The other one said, go to womb. Hey, the one on surprise about that plan. You are the show, sir. Only now, you must say, what does it? The first one. 8 years. Nina, Sunya, who about Young, there was Yasua Quasian, Nequasian, overcome where who be. Young, sit down with your wobble tray. There was so I was seeing to us around. The Quasiano, woman of man about Taya. Overcome, I'm what to be. 8 years. Do you name Yansabeka? Was it the Lumian about Chairman of Fire? Also, Becca. Was it any artist Denyaasehene in also about Canada? Was it the artist Denyaasehene was over Canada? And in the air can not say I know who they are. Was it now? Was it Tassilina? Go to the room on the Sabi Bumine. 8 years. Or him Cacracabia. So no Cacra said, no, say I'm Brassier. Without Brassier in the Pambo and Boo, no anymore. What can see better baby? I don't want to be your one. Why would you have Conyaso and the Macunia Cacra? What was up with us? I don't know what I can say. Didn't I the foot to Ragamawi? 8 years. And then, young, the best answer and once all the abutre, young, and out to Tony Macama. So there, or my crying on the good on sir. The moment you put to them on. So they are butre, a home Brassier, but that's the Mark. Kuruma de Nelly, sir. And then Nana movie case soon penny for. I'm a woman and never. Sit down, you don't Cacra. Young. See you 2 4, number 2 4, 6 7, open 4. I don't remember, sir. What's up? Hey, I'm going to Cacra. What we go who young, or Jake credit. So you know, the Mujika credit. As I see a mine, or Jake credit. Was that as a vision man, maybe I was a credit? Woman, I did be a deep. Was it her winning now? Much be a deep. No more. I buy now, Niho. Was it her? Then my buyer, no winning hope. And now you catch us in your BB and control. Was it no answer? No, so be a cousin be a windy. Be a more power control. But I'm paying for a money no bamon here, not the young, or cast one more bone conta muntimu. Young, no more free now, crowd the BB among no crunch. Simply for I'm on the better now. Move here, papa. And run there, they know the walk, put it in. All by Momun the crunch channel. BB among Canchano. Or cast one more conta, and you want to be a Yamako. 8 years. Young. The money no need no cry a free necro. Or someone in the cry and not the end of the cop. And no, some paper, they don't be a tomb. No money to cry, Panchano. Was I we know what you are saying be banning as soon after or fra come no cran and Ampawoma. No near. So sorry, no what chance enough it is a bit back. Say, no one we are coming to question and I know no one. I'm back, you don't have to channel. 8 years. Sikabia moje tu ho se modi besi ahemfie nse da ho. So this is because some just what some say the that ho. Almost all whole group. And the ma ho nyu no oba modi mabon. O say no say da ho dia maka che ewura oba de mu kuta fama no wati. Abe en hyehyɛ a obetim no moye nam de afiti a. O say ba na hyehyɛ obetim moye modi mu de awie o.
na de obotu bi de o ma ye no no na ye mate 8 years. Yom. Na nan ma kan tankase a kyerɛw. Wọ́n sẹ́ ìdáná ọ̀ka bèbè àkyerẹ́wò. Ntankase yɛ ka ho asɛm. Wọ́n sẹ́ ntankase ká wọ́n asọ́m àkyerẹ́wò. Me nka ho bio. Wọ́n sẹ́ yẹ ká kyerẹ́wò ọ̀nka wọ́n asẹ́m bio. Na emom sɛ nyawa na abɛhu sɛ de siti. Na sẹ́ emom wọ́n ahwehwɛ yie ne nyawa a ana bɛhu ntankase na de ban esitiɛ. Ɛnɛ deɛ wobɛ fɛfɛɛfɛ. Sẹ́ ɛnɛ deɛ wobɛ fɛfɛɛfɛ. Mɛnyɛ nipa ntumi kurɔkurɔ amu abɛka ho. Sọ wọ́n yɛ nipa nti ɔkɔkɔ sọ ɔbɛka ne ho. Na atom deɛ a. Sẹ́ ne bɛ wọ́n ahwehwɛ yie ɔtɔ ntankase mu deɛ a. Ɛni wobɛhu sɛ deɛ mesitiɛ. Wọ́n sẹ́ ɛmɛ ne hɔ na ɔmu Opemsuo ɔtɔwɔhene sɛ ne ntankaseɛ sɛ ositiɛ ɔbɛ ne agorɔ. Yɛ deɛ ahobrɛaseɛ na mɛka akyerɛw. Siti na Otumfuo sɛ ahobrɛaseɛ na ade yɛ ne nyinaa ɔno sɛ bɛmu nyinaa no ɔtum. Ɛkwan no wa. Sɛ bɛhenie ɛkwan no ɛwa. 8 years. Bibia bɛyɛ yie. Sɛ wotɔ bo ase na ade kakrakra bɛyɛ bibia mana yie. Wɔn nsa asesɛm ne hyɛ wɔ hɔ nyinaa san Yom. wɔn a wɔn nyinaa wato bo ase wɔbɛyɛ wafrɛfrɛ Yom. wakɔ wɔn hɔ. Yom. Tie so obi wohyia bi na ata Yom. di ama na ewia. Yom. Wɔn bɛhunu kwan a wɔde bɛfa so. Yom. So wɔn asesɛm nyinara sɛbi na ɔno de sie hwɛ deɛ wɔ hɔ nyinaa kɔn hɔ deɛ nso wei da ha wɔde to bo ase ne nyinaa na ɔhwɛ ne nyinaa ɔnkɔ abɛfa so a ɔbɛma nso bi ma na kama. 8 years. Akyase papa yin deɛ. Yom. Ayɔ yɛ kwareɛ so na nso wo nya hwɛ no ma wate. Ɔsɛ akyerɛ papa ne deɛ wɔn sɛ hɔ ɛkɔ wiɛ so nanso sɛbi ewu na ase tena hwɛ no ma no wabrɛ. So that's it. Awuti apanyin. So de onim dada. Adoma. Wɔn na da bia mu gya ntwo no mu hɔ. So mo ne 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 ntwuru mo ti de onu dada. Wɔba no ma hwɛ no kama. So mo bɛ mo fuma ne hwɛ no kakra ma no wate. Akyame. Yo. So. Manya mase asi na mu deɛ. Ɛgya mafa sɛ wo bɛ mase no wo kye wabɛsi ano kama. Sɛ onye na sinsi na mu pani kye ti no ɔdo to ana no. Na se no prɛko pɛ. Na wo na bɛji wo bɛsi na nan. De no de ma no a ade kye sisa yɛ no. Onye wa ne ɔdo to ana de ahyɛ wo nsa. Omo kase ma na. Ɔdo guru di na de kunya no. Akosa Yiadom to so nsa. Nti mpanimfo no Kuti ni bidika bisaye. Bye. Chami mo. Mr. Otumfuo tankase. Sana nanu atamia asu Denyaasehene akonya. Eya nana Akosa akonya. Nana Amankwaa akonya. Eno na me doko, Chami doko. Ma bɛ ni bɛ sun metu na na futu ha ye mini bia wa kunya ho no obisami a mɛkyerɛ no sɛ na na frɛma no pa awia anajo nɛs mama na hwɛ yi ade ame na na metu ntam kɛseɛ sɛ ɛgya bɛn yɛ ɔhwɛ ba ɛgya bɛn ni budie ɛne pɛpɛpɛ yɔ ɛne ne bɛtena no so no sɛ mamfa no budie anso no na Otumfuo tankɛseɛ tankɛseɛ sɛ na Denyaasehene na ɔbɛn na mena futupa akyerɛpa na bɛso asanteman nso yi yare ɛdwo anadwo na frɛma meba na frɛma ma Otumfuo tankɛseɛ Wasadi fogu ya baso, brasa tinaje, trasiye. Wasadi fogu ya baso, brasa tinaje, trasiye. Otokoine trasiye, progaine trasiye. Otokoine trasiye, progaine trasiye. Mema probia ilifi amumani kotokunye. Mema probia ilifi amumani kotokunye. Asante chantotumo champonye. Asante chantotumo champonye. Asante sesebo sumedite. Asante sesebo. Lọ́dọ̀ Santinade Tinasine. Lọ́dọ̀ Santinade Tinasine. Sẹ́tìjẹ́ mímọ́ òdì ní ẹ̀rí sí o. Sẹ́tìjẹ́ mímọ́ òdì ní ẹ̀rí sí o. Wọ́n yìí lè bẹ́yà ṣẹ́jú sóòsì pẹ̀lú ní àgbàbá kúmọ̀ sí kápọ̀ bà nù. Wọ́n yìí lè bẹ́yà ṣẹ́jú sóòsì pẹ̀lú ní àgbàbá kúmọ̀ sí kápọ̀ bà nù. Bíyà sẹ́ẹ̀bì àkòwé. Bíyà sẹ́ẹ̀bì àkòwé. Wọ́n sáájú fóògùn yẹ́gbọ́ síye. Wọ́n sáájú fóògùn yẹ́gbọ́ síye. Lọ́dọ̀ Santinade Tinasine. Lọ́dọ̀ Santinade Tinasine. Mr. Otumfuo tankase eka tankase sɛ me nana Akosa Yiadom odi kan me nana Amankwaa me nana Kwasi Agye me nana Kokupoku
enam sompa me na nam so asanteman ene sikaga ena me nana akosa Yiadom motos nyensa me ba beto aso nana frema anopa ewia enumre bisoye a miyade fita be fita tuntum be tuntum kokko be kokko sabedi kokko e be sabedi be tuntum a bitu tampese